Aberanteɛ a woayɛ ama no. Aberanteɛ. Na ɛte. Ɛbɛkyɛ bɔkɔɔ. Nyame nhyira wo. Mehu wo ara na ɛtɔ m'akoma so sɛ me ma mu. Meyɛ Nyame difo. The servant barima ba bɛwura. Nyame difo awie mmerɛ mu ayi. Awotwa mu na Nyame honhom ne me kasae. Sɛ Nyame kanea atɔ so. Ah, kanea bɛn no no? Onyame kanea ɛfiri soro ɛna atɔ so. Kyerɛ sɛ Nyame dɔ na ɔpɛ sɛ ɔde ne nsa ka na ɔkyew ɛde ne bɛka ne ho. Nti mepɛ sɛ wobue w'akoma mu ma me na nka mema Onyankopɔn nso bɛtena mu na ɔde wo yɛ n'adwuma. Wo sɛ yɛfrɛ wo sɛ? The servant barima ba Beua. Ah, barima ba, ɔmo a Nyankopɔn gye wɔn no, me menka ho. Me megyina hɔ meyɛ sekra. Hwɛ m'anim dua megyina hɔ yi. Nyankopɔn ɔgye me a ɔde me kɔ, ɔde me kɔbɔ show anaasɛ ɔde me kɔ adɔre. Oh. Yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ a Nyankopɔn hu wɔn a wɔtumi gye wɔn. Na me wɔka sɛ Nyankopɔn kanea ato me so. Kanea bɛyɛ no no, me me kanea dum, meyɛ laptop na megyina ano. Oh. Na agya, deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ, sɛ wo nso yɛ Nyame abɔdeɛ. Nyame abɔdeɛ. Sɛdeɛ wosi tie biara, Nyame dɔ wo, ɔpɛ wo sɛ. Nyame ni nkraman. Ɛnyɛ nyɛ Bible na woyi so, wonim Bible mu. Nyankopɔn sɛ nipa mu. Ah, wei na woka. Yɛwɔ Nyankopɔn, yɛwɔ nkurɔfoɔ ɔgye wɔn. Ebi te sɛ me sɛ me kala sɛ Nyankopɔn fa me kala nyɛ hwee. M'ani wei koraa Nyankopɔn ka sɛ wɔgye me a, me mehunu Nyankopɔn. Me na meso daeɛ a Nyankopɔn hu me ɔno ankasa mu team ka sɛ in the name of Jesus. Aberanteɛ mo akoma mmra fam. Mo akoma mmra fam sɛ sɛ. Asɔfoɔ na mo nipa bi asɛm pɛ sɛ mo preach kyerɛ wɔn a, ɛyɛ mo nsɛ nipa mu. Na me mekɔ me girlfriend hɔ nom a, wohu mi ase, Nyame ka me ato me so. Kɔ ha, kɔ junction no so. Some nice ladies bi wɔ hɔ nom, wo ne wɔn nkɔ kasa asɛm. Wo so wokɔ hwan? Mekɔ me girlfriend hɔ. Na sɛ Nyame sɛ nipa mu ɛma nnipa bi wɔ hɔ ngye wɔn a, mmaa deɛ wɔn nsɛ nipa mu. Oh, sɛ bɛrima bi apɛ mmaa, nti me deɛ menim Nyankopɔn sɛ ɔyɛ bɛrima o, sɛ ɔyɛ deɛ o. Nti deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ, sɛ nipa atumi agye wo deɛ a, na neɛ Nyame nso bɛtumi agye wo. Sɔfo susu takye me. Me yarefo wo takye me bɛtumi atwa ahwe ato so. Wobɛhwe me bɛyɛ 5 years. Wode wopa saa takye me biom sɛ mantwa ahwe ankyerɛ wo. Takye me. Wopa takye me. Ɛyɛ baafo sɛ mɛsakyera. Ei, na ɛno deɛ mfiri ba. Wode wopa takye me. Ɛsɛ yɛ na wonyɛ. Woyɛ sɛ woyɛ bɛrima te sɛ me a. Sɛ wopa kyɛ sɛ sakye. Mese wopa takye me sɛ mantwa ahwe sɛ si anto so a. Ei, na saa deɛ pirikyi. Mate. Anaa w'ani nyɛ. Mo nam azazaza mo hu nipa bi yɛ na ee masa yɛ wɔ nipa yɛ pirikyi wɔ mu. Wo deɛ mpirikyi. Nti na wo deɛ wohu mi nti wo nsuro mi. Yɛ suro deɛ mi nsuro. Ee ɛnyɛ wo yɛ bold. Wo deɛ ehu but mi nsuro. Na sɛ bi hu ɔho ade tena wo wo ntwam. Ba Nyankopɔn no ɔnsɛm. Nyame wɔ nsɛm. Nti na ama aba sɛ wo nso wo koraa wo. Hwɛ na wo sɛ wo mani wo ne me. Dabi wo a wo wo. Dabi sɛ yɛ osi kasa wo bɛ sɛ Dabi mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ Nyame nsɛm nti na wo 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 mɛti wo mɛtumi afrɛ wo a meka me ne wo bɛdi nkɔmmɔ Nyame nsɛm. Ɛmfa. Ɛmfa mu ɔmfa ho. It's not real. Deɛ wayɛ yi wo nsa ngye Nyame. It's not real. Deɛ wayɛ yi wongye Nyame. It cannot be sure. Nyame nka ho. Forget me and pass. If you see somebody the face is not good, don't preach that person. You have to forget me. Me meyɛ sekla. Wo preach me sɛ na ayɛ yie. Eyeball yi, wo deɛ kɔ he? Nyankopɔn ne eyeball bia na ɔgye. Mekɔbɔ ahyɛwo. I'm going to bɔ ahyɛwo. Hello, darling. Adwen sakyera aba wo fie. Abia. Sakyera w'adwen. Asɛm na yɛde apa sɛ meka kyerɛ wo. Maka kyerɛ wo sɛ sɔfo na ɔbɛpreach wɔ ha no, mɛma no nyɛ dede ngu me so. Da bi ɔyɛ dede, mayɛ busy wɔ akyire hɔ na da bi ɔyɛ dede gu me so. Kɔpam no firi ha seesei ara na ɔmfiri ha nkɔ. Eh, chairman, ɛwɔ sɛ last time na ɔbaa no, I try to. Ɔde me adeɛ wɔ inside ɔ ɔ disturb me. Ɔntumi nyɛ sei wɔ aburokyire. Aburokyire anka yɛabɔ ne tua ku no. Aha nso yɛ Ghana, aha deɛ wo baabi a wobɛkɔ biara saa na Ɛnna wɔpreach. kɔpam no, kɔpam no. Ɔsɛ. Ka kyerɛ no sɛ ɔmma saa so mfiri n'anim wɔnkɔ. Boss, last time ɛka ade anka ɔbɔɔ m'asom. Wo deɛ kɔpam no, ɛyɛ saa mɛyi wo adi. Yo, mate, boss. Wiifoɔ, kokeefoɔ, monsakyera mo adwen. Monsakyera mo adwen. Na ɔsoro ahenni no abɛn. Wiifoɔ, kokeefoɔ, Onyame adwen sakyera aba mo fie. Krakye, yɛma warning sɛ hwɛ na area mu hɔ a, wɔnsi ha. Aha yɛ residential area. Aha ɛnka Nyankopɔn abɔdeɛ a ɔbɔeɛ ho anaa? Boss, mpakyɛ wate deɛ ɔka. Me ara na me sɛ wɔbɛpam wo, wo yere de disturb me wɔ ha. Wontumi nyɛ sei wɔ aburokyire, aburokyire anka yɛabɔ wo tua ku. Nkwagye asɛm na mede nam. Enti firi ha na kɔ. Nkwagye asɛm na mede nam na wohia. Wo kasa mu koraa kyerɛ sɛ wohia Nyame. Hey, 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 Wo kasa mu kyerɛ sɛ wohia Nyame. Wɔ gya gyimie no wabɔ bra. Wate wopɛ kakra ka nneɛma kakra na di. Saa bra na bi na sɛ ɔso wofɛ nyame anka ɔso bɛbɔ. Oh me deɛ me deɛ Saa fifie bra no ogyae. sɛ wɔfɛ nyame anka ɔso bɛbɔ. Ah Kwapia. boss. Maka kyerɛ wo. Within the next 5 minutes no so ama na mfiri ankɔ a mɛyi wadi mekɔ. Eh krakye sɛ wote wote. Oh. Yo. De kura de wɔ mɔ bɔ. Woyɛ mba. Woyɛ mba. Ɛna ɛtɔse tɔse te sɛ deɛ wanya. Wabɔ bra na nka do ho ama nyame a. Ka bra papa na nka abɛbɔ. Hwɛ deɛ ɛyɛ wo. Ogyegye ntwie. Yɛka sɛ ɔkwasea wɔ Bible mu a. Yɛnim obiara. Wadwene ho. Krakye. Nyame nka ho. Ɔsɔfo me deɛ mekyi nkwasi asɛm o. Wate wiase sɛ anka obiara yɛ president a ka president ma no nka ɔbɛsoma no. Obiara yɛ yie a eh ka president fa phone a hello ɔbɛfrɛ no yɔnko president ɔbɛka sɛ wayɛ busy. Wate ase nsa tea nyinaa nyɛ pɛ na tia wo se meyɛ ne me nɛ ɔsɔfo mi dɛ mi mu mi ho ɔsɔfo mi mi do nyame mi mi mu mi ho koraa ne me nɛ nkwasi asɛm aka kyerɛ mi no no ɔsɔ ɛne hwan nɛ yɛmfa biribiara nto nkyɛn ɛtɔ da bi ɛma nyame brɛ mɛtumi de bible no ato mɛbo papa mesɔ wo hwɛ mesɔ wo hwɛ saa wo mfa nyame mo na wohia nyame na wohia nyame kama Oh, afɛn bɛ hu ɔsɔfo na so awɔ ho nka wɔ ba nyame nipa kama bo papa Yesu ba wɔ bɛ kɔn obi tun tɔ oduru eduru mmerɛ bi owura sɔre dɛm wɔtwe aba mpoɔ mo ɔfa fi ɔkɔ wo woyɛ kɔnfoɔ wonyɛ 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 nyame nipa ate Wama ho Yesu kukurukuku. yɛ tuntɔtɔ twɛ Baabi a ate ɛhɔ a na abɛtena yɛ tuntɔtɔ twɛ ɛhɔ a na yɛ abɛtena tuntɔtɔ twɛ ɛkɔ mmea mɛbɔ w'ani so ama mɛ bɛn me wode bɛn me na hwɛ woyɛ bɛrima tena na ka wobɛhu wobɛhu me so bra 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 woyɛ bɛrima tena bra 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 ɛnyɛ tena nkyɛ sɛ woatena bra bra Wo deɛ- so so wasum da hɔ woyɛ bɛrima bra w'ataadeɛ no koraa masa afa woyɛ bɛrima bra na wobɛhwɛ deɛ ɔbɛgye ahyɛ masa afa w'ataadeɛ no Oh, wo ho ɔden abɛgye wo ho ɔden abɛgye fa wo ma nyame na ho ntɔ wo brɛ Eh, mede ho ama bonsam ogyegye ntwie na deɛ ɔte ara na wawu wote ara na Me. wawu ɛkyɛ wobɛwu Na yɛ ɔsɔfo bɔ me dua. mmɔ wo dua nokorɛ sɛm na meka Ɔsɔfo bɔ dua. ɔsɛ anyansafoɔ ne deɛ ɔde ama ɔma bɛbuom na agyimifoɔ ne deɛ ɔfa ne traa Nti sɛ wɔn yɛ gyimifoɔ no. memmɔ wo din ma memfa me nneɛma nkɔ Meda ase. W'ataadeɛ no akwadaa bi te kwan n'ano hɔ mede bɛkyɛ no Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ ataare na amie woyɛ korɔmfoɔ. Ɔsɔfo korɔmfoɔ. Mo mo na moyɛ akwankyerɛ gye amanfoɔ sika di bahat bahat no. Adwongo tangreen na agye 50,000. Wonyɛ nyame nipa. Asiakwa. Woso bɔs wowɔ ha nipa yi nie wobɛpam no prɛko no kyerɛ sɛ me mepa na me bɔ afɔde. Hwɛ wiase abrabɔ a yɛrebɔ yi, wohu onipa bi a na nyɛ sɔfoɔ, sɔfoɔ, sɛ ɔfiri Nyame, sɛ ɔfiri bɔnsam, wo deɛ wonya te ne din sɛ ɔyɛ sɔfoɔ no, ne buo, ɛsɛ sɛ wode ne buo ma no. Ɛfiri sɛ sɛ ɔsɔre tia wo a, wonhu baabi a no mmienu bɛfiri a ɛbɛba. Ɔsɔfoɔ deɛ ɔkasa ɔsɔfoɔ anim deɛ ɔkasa ɔsɔfoɔ anim sɛn? Asɔfo bɛn? Asɔfo nkwadaa nkwadaa a wɔn aba a wɔn bu nkurɔfoɔ wɔ yi mu. Ei, asɛm bɛn na woka yi? Nkwadaa nkwadaa a wɔn bu nkurɔfoɔ wɔn bɛyɛ dede wɔ wɔn anim a wɔn disturb mu wɔ ha no. Na ɔnam yi, wonim baabi a n'adom no firi? Nti sɛ deɛ wo challenge me fie ha na. Me nchallenge wo, by nnɔmea no ba a, ebi bɛka me. Nti na ɛbobɔ ba a, na ɛsɛ sɛ mehu baabi, mekyerɛ baabi a nneɛma rekɔ. Nti sɛ deɛ mahu sɛ wo na aware me wɔ fie ha. Nyɛ me na meware wo, me wura, yɛ a meka bi ɛyɛ afa. Ɛnna ɛkɔ, kɔdi sɔfo no akyi. Ɛne sɔfo no nkɔ. Ma, mama kɔ apɛ apam no. Enti sɛ wonte ase a, kɔdi n'akyi na ɛne no nkɔ. Ɛne no nkɔ. Mentie deɛ woka no bio. Ɔsɔfoɔ deɛ ɔfra foforɔ foforɔ a, mɛmfa mfa wɔn so o. Mentie bio. Nti asɛm a meka koraa, woatwi afa me so. Wonnya nhunu asɛm biara koraa. Sɛdeɛ Nyankopɔn dɔɔ wiase ni, sɛ ɔde ne Dɔba a ɔwoo no koro no maa yɛn, na obi a ɔgye ne di no wanyera na wanya daa nkwa. Me ne wo mmienu bɔne nti na Yesu Kristo bɛwu gyee yɛn nkwa. Ɛnɛ adasamma werɛ fi dwumadie a Yesu Kristo bɛdii yɛn wɔ asase wei so. Ɛnɛ yɛde yɛn ho ato anyi ahonyadeɛ so, aniberɛ bɔne, ɔtan, akayɔ, kunsunkunsu. Yɛpɛ yɛn ho anya ntɛm. Ɛnɛ aberanteɛ si so, ababaawa si so a ɔni mmerɛ mma Nyankopɔn mfa ne nhyira mmerɛ no, na wɔnenam nnuro so nam kwan bɔne so bu amanfoɔ. Saa na ɛnɛ nnipa bi de anya wɔn ho ama nnipa bi so ani bere wɔn mo. Ɛnɛ Awurade asoma me wo nkyɛn nkwagyeɛ nti. Wote me nne ɛnɛ awiabere yi a, sakyera w'adwene. Wote me nne dɔmberɛ yi mu a, sakyera w'adwene. Firi w'akwammɔne ho, adwamammɔ, atopafo na mobuo. Nkɔnkɔnsa akɛseɛ na modie, anibrɛfo na moyɛ. Ɛnnɛ Onyame asɛm ɛba mo nkyɛn. Wote me nne a, baabi a wowɔ biara fa w'aso frɛ me na tie Nyankopɔn asɛm. Nti area mu ha nkrakakraka nyinaa area mu ha na apɛ sɛ wo preachi. Circle no a dede wɔ hɔ no wo nkɔ preachi wɔ hɔ aha na wobɛ preachi aha obiara dwene ne ho no aha na wobɛ preachi. Ee Kwabia Kwabia bɛbɛ fa ma no firi ano nkɔ. Wommu wommu Nyame a. Boss me me ho nfa me o. Ɛno na ayɛ wo a ho nfa wo. Me me yare serious. Me se bɛpam no no mfiri ha nkɔ. Me me sasa me sasa kora ba. Me no nyinaa no. Okay sɛ wankɔ a mehu kwan a mede wo bɛfa so. Wonni kwan biara a wode me fa so abranteɛ. Mɛyi wo afiri wiase. Sɛ wonim tuo bɔ a yɛ pɛ kɔfa ma ɔma kɔ ako nka akɔ. Mɛbɔ tuo. Boss. Awuraa ɛnɛ nso bio me ne wo kasa bɛgyina hɔ. Maka kyerɛ sɛ ama me sɔsɔfo ne ba na mekasa na mekasa menkasa bi. Mekasa menkasa bi. Anwanwasɛm bɛn na wode yi? Anaa wopɛ sɛ mebɔ w'asom ma mehu sɛ m'ani abere? Me ne wo kasa kɔbɔ m'asom. Nkasa na me ne wo kɔ, me ne wo kasa. Ei, hwɛ sɛ mekasa woatwi afa me so. Ɛdɛn paa na wogye afiri Nyame nipa yi hɔ? Na dɛn paa na wohwehwɛ no asase yi so wopɛ sɛ wohu ansa na wobɛwu a woawu? Ei, abrabɔ a yɛbɔ yi, akɔmfoɔ koraa pagya nsa a wɔde kɔ soro ansa na wɔabu nsa no agu fam. Na kyerɛ sɛ wo deɛ wommu obiara, wonsuro obiara, ɔsɔfoɔ nso so koraa nso wonsuro no. Me deɛ nkɔfa nnɔmeɛ biara mmra fie ha o, me ne me mma asɛm nti. Yoo, meka bi a na watie. Hmm. Wonim nea ɛbɛba wo so koraa mpo anka nea woyɛ no koraa nka woagyae. Masa, wontumi nhunahuna me, me menyɛ Nyame adiyifoɔ no, me the servant barima ba bɛwu a, baabiara nni hɔ a mesuro obiara, nsuro nipa biara. Ɔsɔ wayɛ adeɛ papa nyame nhyira wo wate aseɛ nyame asɛm na aka kɔ so aka deɛ bia fa bɛgyina atam so mɛbie gate no atoɔ no wɔwura inside Ɛyɛ me den sɛ w'adwene aba Why? fie. Aka kyerɛ wo boss sɛ sɛ ɔso ɔpɛ asomdwie paa da a, land abu wɔ Nsamampom. Piaw. Nka ɔkɔ hɔ kɔtɔ bi. Piaw. Na ka kyerɛ wo boss sɛ sɛ wansakyera n'adwene a, Nyame atemmuo kɛseɛ paa ɛna ɛba ne so. Ɛbɛsoɛ no ama ne kɔn mu abu. Ɔsɔfo. Ɔnya aboterɛ. Me me deɛ nkra na mbɛkra wo. Asɛm a wode si me so ama woka deɛ ɔsɔ mentumi nka. Nti ɛbɛyɛ anka deɛ yɛnkɔ na ka kyerɛ no prɛko. Nipa yi ɔpamo me. Sɛ Na mɛyɛ dɛn makɔ hɔ akɔbɔ no amaneɛ? Sɛ atemmuo deɛ na nka ho hia me paa. Ka kyerɛ no na ɛbɛboa wo ankasa. Ɔsɔ ɔsɔ. Nyame nhyira wo. Nyame so nyame nhyira wo. Mahu sɛ w'adwene aba fie. Pɔpɔpaa. Nyame mmoa wo. Sɛ ɔse ɛyɛ mebɔ mpaeɛ bi. Ɛfa fie hɔ. Jimmy. Na meka sɛ nka adwene no aba. W'adwene bɛn na fa fie hɔ. Nyame hu wo mmɔbɔ. Na ɔnte n'ani nkyerɛ wo. Enti nea meka ne sɛ ma w'adwene nsi Awurade so na fa Yesu sɛ wo kra ne w'agyenkwa. Na mmerɛ a yɛwɔ mu yɛ mmerɛ bɔne. Na bonsam amfa ne nsa anka wo. Sɛ wobɛtie a, ɛbɛboa wo. Bɛɛ nansa. Na dada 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 mo nfrɛ me. Afei ano asoma sɛ memmɛfrɛ wo. Mese m'anum asɛm nyinaa asɛ me ne na afei me meka koraa mpo bio. Ɔsɛ me me yɛhu ne sɛ yɛnyɛ no nana nana adan ɔna da hɔ no. Apia. Nana. Ɛ bɛma. Yi. Ɛ ɛ ɛyɛ dɛn? Yɛsi ni o. Yɛsi. Bɛyɛ nansa ni dɛ. Aha. Ɔda hɔ aa me wɔ gate yɛ no mɛte asɛ. Aw! Aw! Ti mi kura mi gyina akwa mi sɛ bi a ɛnwom bi na ɔwɔ bɔ na mi nso mi yɛ afiligu pa na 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 saa ɔyɛ no. Ti saa na ya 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 no. Saa da bi na besi ne mu o. Me ba yɛ sɛ ɔda hɔ flat. Owu ɛ. Ɛɛ, monka mo akoma nto mo yam. Sɛdeɛ kuru sɛdeɛ nyaado. Wosua ketekete na ne nananom ne maamenom de wɔn ti bɛhyɛ abosonsom ase. Abɔfra yi, me na mabɔ ne ho ban firi mmerɛsantene bɛsi nnɛ. Enti yadeɛ biara nni hɔnom a ɛbɛba ne so a me digital kɔmfoɔ Wontumi nsa. mentumi nsa. Ɛnɛ ɔdaroma nana. Ka w'akoma to yam. Ne ti ayi, watoa ne ti hyɛ abosonsom ase. Ɛdeɛn nti na nso ɔyare wɔ aberɛ a mentumi nsa ne yadeɛ? Akɔm ne nkyerɛmu nti na hmm wo deɛ. Yeah, me nsɛn de. Akyire ne ɛbɛka ho asɛm. Nikita kɔmfue me nsɛn de. Adeda me wuo. Yeah, me nsɛn de. Asikafoɔ yareɛ. Bɛsi wɔ wɔbɔ wɔ kyakyekyee. Kɔlege kɔmfue krakye kwantum. Me nsɛn da. Adeda me wuo. Ɔso ɔbɛyɛ ɔsɛ bi. Saa bi o, saa bi o, saa bi o, ɔsɔ bɛyɛ ɔsaa bi. Nananom bɛyɛ wo saa bi. Saa bi o, saa bi o, saa bi o, wo so ɔbɛyɛ wo saa bi. Nananom! Abosom aduɔsonson ne amoatia aduɔsonson. Madaroma, me invite mo program yi ase. Mo dɔba koro nie. Ɔyɛ abɔfra ketekete na yɛde no hyɛɛ mo nsa. Yadeɛ abɔ no, nnipa bɔnfo asɔre ne so. Mommɛsa no yadeɛ ɛwɔ honhom mu na mpue honam ani. Wɔabio na wɔabio na isi n'akyi. Isi n'akyi na nano. Nano na ne kalu. Kalu. Nana, nana, ɛnto mfa ha na megyina. Nano. Kalu. Kalu. Owura, na deɛ gye wodi. Ɛte sɛ yim sɛ ɛbɛyɛ yie. Ah, ɔse ne bo hyehye no ɛsɛ deɛ. Enti deɛ nana ka yɛ nana yɛ yɛ nyinaa wo ano ano yɛ den ba. Sɛ sɛ. Sɛ sɛ yadeɛ no ano yɛ den ba. Ah, ada wa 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 ti dɛ mekyɛ sɛ ɔho te sɛ yi. Asa. Ah. Ɔsi aba soro. Fɛs no koraa na ɛyɛ nɔɔma. Ee, ɛno yɛ yadeɛ no. Nana. Nana nana no. Ebi bi ɛ, wɔsi wɔn te hwee o. Ɛma mi pressure adɛ. Minya bibi mi mi gyina no mi to no. Nana na wo ba yɛ sɛ wo ba yɛ sɛ wo ba bɛhwɛ no. Ɔsi sisan yɛ bi ama mu. Yɛ mi nsan de. Digita kwanfue mi nsan de. Adeda mi wuo. Wabiola. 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 Piaw. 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 Na nana sɛ ɔhome o. Hmm? Nana asɛ ese no no home atua o. Krakye. Nana ɔntumi nhome o. Krakye sɛ te sɛ. Nkasa ɔhome nana ɔhome ɔhome sɛ. Ah ɛna ɔntumi nkasa nipa na ɛda ɔntumi nkasa yi. Nana ɔntumi nkasa. Sɛ sɛ. Ah nana. Ke. Nipa na ntumi nkasa yi. Nipa nipa sa. Ɔnyɛ adwuma ɔnyɛ adwuma wie yɛ. Wúna na wúna nipa ɛdi akora nso no a. Ah wọ́n láì fẹ́ fẹ́. Ah saa wúna wúna na ɛkyerɛ sɛ. Dabi o. Na akoma esizi o. Ebi kɔma no wae. Mɛfrɛ mo wae. Mɛfrɛ mo mɛfrɛ mo. Ah nana. Mɛfrɛ mo. Menim sɛ wobie baagi no mu wobɛyi nneɛma ayɛ nneɛma o na. Mɛfrɛ mo. Ah nana. Oh nana no ama yadeɛ no mu ayɛ den wo kwan. Nana. Sɔfoɔ bi na de bi ama no kɔ abɔnten hɔ wonni baabi a ɔte. Dabi o. Yɛ a da bi a ɔbɛyɛ asɔre twa mu a na mo ne de ko no. Mini mini biribi o. Na ɔno koraa deɛ he wokɔ frɛ no ba koraa ɛnyɛ ahwehwɛ sɛ ɔbɛyɛ o. Nyame nipa deɛ ne bo nfu basabasa o. Dabi deɛ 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 bɔɔs ayɛ ni. Wabɔ no sotorɔ bɛyɛ 75. Ah na me koraa mpo anka mɛmma da. Mo frɛ na ɔbɛba. Woyɛ sure? Yɛnkɔ bisa no ase na anka yɛhwɛ sɛ yɛbɛhunu n'akyi kwan a. Na deɛ aduru ha deɛ yɛse Nyame nipa bi na ɛbɛ mu o. Akyi kwan frɛ sɔfo no bra. Adwuma paa na ma wode ama me o. Ao. Okay wo deɛ ɛnyɛ hwee ma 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 me mfifa afa yi bɛ mbisa bisa. Ɛdɛn haa me hunu. Tu mirika tu mirika o. Kay. Ɛma me pressure. Emu o. Wo bu pa m'anim agu ase. Ei wo de me gya nkran ha a. Eii ɛnɛ deɛ ɔsɔfo yi mɛfa ha ma me o Awurade boa me aha nipa ne ne din oh ɔsɔ praise the lord Christ asomdwe nka wo oh ɔsɔ woyɛ nyame nipa wate wɔ ngosrɛ ɛwɔ so no ɛnyɛ ngosrɛ bi akɛkɛ ɛnyɛ zomi na mmom ɛfiri so Enyim fans bebrebe na ehuro. Oh, ɔsɔ. Pɛsa nneɛma. Hey. Ɔsɔ wonim sɛ. Ɛdeɛn nti na wo fia First day, first day a mehyia wa na mpɛ w'asɛm. Ɛwɔ deɛ. Ɔho yɛ me fɛ. Na mfa ho ɔfɛ nyɛ nyame adwuma. Ɛdeɛn na. Ɔsɔ. Wo nipa no. Nipa. Ne ho mfa no. Nipa bɛ. W'adamfo no. Adamfo. Deɛ ayɛ a wobɛpirikyi a ɔbɛma wɔn ne. Ah, wo boss. Ɔda hɔ seesei a ne ho popo a ɔwu ani o. Oh. Na ɔsɛ mmɛfrɛ wo. Wo boss sɛ. Ebi a wayɛ wo bɔne bi na bɛbɔ mpa yɛ ma no. Ɔsɔ, wei deɛ sɛ woamma mu a. Adwuma wei deɛ ɛdeɛ wɔ awurade. Wo boss se bɛfrɛ me. Nsɛm bɛka ɔno a n'anim to. Mekɔ preach, mekɔ preach. Wei deɛ ɔsɔ, wei deɛ mesrɛ wo. Mesrɛ wo, baabi a ɔda no ɛnyɛ. Okay. Sɛ woamma seesie a. Eii, ɛnɛ deɛ, ɔsɔfo yi mɛfa ha ma me o. Awurade boa me. Aha, nipa ne ne din. Oh, ɔsɔ, praise the Lord. Christ asomdwe nka wo. Oh, ɔsɔ, woyɛ nyame nipa wate. Wɔ ngosrɛ ɛwɔ so no, ɛnyɛ ngosrɛ bi akɛkɛ. Ɛnyɛ zomi, na mmom ɛfiri so. Hey. Fans bebrebe na ehuru. Oh, ɔsɔ. Pɛ saa nneɛma. Hey. Ɔsɔ wonim sɛ. Ɛdeɛn nti na wo fia First day, first day a mehyia wa na mpɛ w'asɛm. Ɛwɔ deɛ. Ɔho yɛ me fɛ. Na mfa ho ɔfɛ nyɛ nyame adwuma. Ɛdeɛn na. Ɔsɔ wo nipa no. Nipa. Ne ho mfa no. Nipa bɛ. W'adamfo no. Adamfo. Deɛ ayɛ a wobɛ pirikyi a ɔbɛma wɔn ne no. Ah. Wo boss. Ɔda hɔ siesie a ne ho popo a ɔwu ani o. Oh. Na ɔsɛ mmɛfrɛ wo. Wo boss sɛ. Ebi a wɔayɛ wo bɔne bi na bɛbɔ mpa yɛ ma no. Ɔsɔ. Wei deɛ sɛ woamma mu a. Adwuma wei deɛ ɛdeɛ wɔ awurade. Wo boss se bɛfrɛ me. Nsɛm bɛka ɔno a n'anim to. To wei deɛ bɛsrɛ wo bɛsrɛ wo mede Nyankopɔn di pa kyɛ ɔdɛ mebu ɔsɔ wei deɛ bɛsrɛ wo yɛhia wo yɛhia wo meyɛ nkɔ sɛ sia na deɛ ɛn ɔpɛ sɛ ɔhu w'anim kɛkɛ wada Roma mesrɛ wo ɛn maame na maame no nso wɔ fie maame na nano ɔno kasa sɛ bɔne bi a wɔyɛ bi afa kyɛ no no ɔno nso wɔ hɔ a ɔretwɛn wo wei deɛ mesrɛ wo sɔ fɔ ne to Nyankopɔn a ɔsom no why Nyame ne. Oh, me da ase. Ɔsɔ me da ase. Me pa kyɛw. Ɔsɔ ma ahonya. Yeah. Ma, nyame adi ɛho afofio ma hu no. Ma hu no. Ma hu no. Ah. Hey. Nyame ayɛ adeɛ o. Sɔfo mi na mi ni o. Nyame ayɛ adeɛ. Sɔfo. Ɔsɔ. Ɛne deɛ akeka deɛ mi hu nyame kakra bi. Sɔfo bɛn na sɛ deɛ nsuo kura nka na no nsuo kura ka na ho ano afe. Sɔfo. Sɛ ne biribi ani nnwuma apart for ne hwene, ne hwene ho sɛ ɛyɛ bude bude. Ao, wonnim sɛ Nyame akatua kyɛ, nanso yɛaba ntɛm. Sɔfo ɛyɛ akatua wahu. Abranteɛ, Na deɛ ɔkɔgyee sika na na da wa da bɛn na akɔgye sika wɔ Nyankopɔn hɔ a wantua? Ɛnyɛ saa na meka, mo ani nna hɔ, mo ani nna hɔ. Nyame akatua. Sɔfo ka biribi ɛ. Wo kunu. Enim deɛ ne nan si soɔ. Na sɛ. Na ɔsɔfo deɛ gyaa me ne nsuo. Papi gyae gyae mmoa gyae nkwasiasɛm no koraa na me deɛ Aberanteɛ mɛkɔ akɔ akɔyi me preaching. Sɔfo mepa kyɛw wate. M'ani abere paa saa man wei a me ne no wɔ problem man wei ɔda hɔ me me ne no wɔ problem paa. Nipa kasa saa wate. Kwabia. Eh, boss. Ɔsoro a bɛbu aso paa. Sɔfo no akɔpɛ no bɛyɛ dɛ ofie ha. Ei! Wogyina deɛ wogyina. Boss. Awurade nhu wo mmɔbɔ na ɔnte n'anim nkyerɛ wo. Wonim nea wokeka. Wɔbɛbɔ mpaeɛ ama. Ɛnnɛ nkwagyeɛ aba fie ha. Amen. Onyame yɛ ahummɔborɔ Onyankopɔn, na ɔmmu ntɛnkyea. Sɛdeɛ Nyame animuonyam bɛda adi nti, ɛna ɛnnɛ woda hɔ sɛdeɛ woda hɔ yi. Na Nyame bɛtene ne nsa ahyɛ ɔtamfo no aniwuo. Ama wo gyidie asi pi sɛ nnɛ sɛ wobɛfa Yesu Kristo sɛ ɔkra ne w'Agyenkwa a, baabi a ɔda no, wobɛsɔre afiri hɔ. Enti ɛgyina wo nkyɛn. Wofa Yesu sɛ wo kra ne w'Agyenkwa, memfiri w'anomu mmra. Mafa. Deɛ ayɛ yi deɛ. Wafa. Agya, mmerɛ no nie. Wofa Yesu Kristo sɛ wo kra ne w'Agyenkwa. Aseda nka Nyankopɔn. Ɛnneɛ megyina saa w'anum asɛm no so frɛ Onyankopɔn tumi a ɛyɛ ayaresa tumi. Ɔse me mma ntampea no mu na ɔnya ayaresa. Amen. Sɛ Onyankopɔn ma wo ɔgyeɛ a, wobɛnya ɔgyeɛ. Amen. Mesrɛ ɔgyeɛ firi soro. Amen. Awurade, wo tumi a ɛda adi ma nnipa nyinaa hunu bie. Amen. Ma saa tumi no bi nna adi wɔ fie ha ma aberanteɛ hunu sɛ wo Awurade, wone Nyame a wote aseɛ, na Nyame biara nka wo ho. Sɛ wobɛgye aberanteɛ yi atom a, Ma wo honhom mmɔ wura ne nipadua kwaa baabi a ɛmfa ahoɔden mmra hɔ. Na sɔre gyina wo nan so ɛbere ne bere yi ara mu wɔ Yesu Kristo din mu. Aberanteɛ, mehyɛ wo wɔ Nyame din mu sɛ sɔre! Aberanteɛ, mehyɛ wo Nyame din mu sɛ sɔre! Aberanteɛ, mehyɛ wo wɔ Nyame din mu sɛ sɔre! Wɔ Yesu Kristo din mu, monsɔ ne nsa. Sɔ ne nsa. Sɔ ne nsa. Sɔ ne nsa. Sɔre wɔ Yesu din mu. Sɔre wɔ Yesu din mu. Sɔre ahoɔden ba. Ohun yɛ ɔsɛn, ohun yɛ ɔsɛn. Ahoɔden ba. Sɔre, sɔre wɔ Yesu din mu. Momoa no. Momoa no. Momoa no. Aberanteɛ, kɔ akyi. Ɛɛ, Hwɛ w'anim. Ne wɔn tɔ n'ɔntumi nante o. Hwirihwiri. Kɔhyɛ Nyame animuonyam. Ɛna ɛda hɔ no. Aseda nka Nyankopɔn. Aseda nka Nyame ti ase. Ɛna ɛda hɔ no. Ɛna ɛda hɔ no. Ɛfa aseda ma Nyame. Aseda ma Nyankopɔn. Left, right, left, right, left, right. Nyame nhyira wo. Yee, boss ho atɔ no. Ne ho atɔ no. Ɛdeɛ na ɛkɔ so. Ah, ne ho atɔ no. Sɛsɛ. Namba yɛ deɛ na ahu. Nyame agye no, Nyame asa. Makɔ tete ahaban bɛsa me ne hwan hwan na atɔ hwan na hwan na ama ne ho atɔ no. Ei. Ah, ɔka kyerɛ. Wopɛ deɛ ɔha. Ɛdeɛn na esum ne hann wɔ yɛ? Ah, na de obi afrɛ ofie a, ɛ, wonka nkyɛn sɛ mo tikya abosonso a. Da hɔ, da hɔ, da hɔ, na wo ho ntɔ, da hɔ. Ɛho ntɔ na mo wɔ sɔre, Ɛyɛ, ɛyɛ ntete ho deɛ ɔhu, ɔbɛsɛ twa ahwɛ, da hɔ, o. Aberanteɛ. Ah, deɛ ɔbɛyɛ yɛ hu yɛ o. Gyae, gyae nsɛm hunu no. Hwɛ w'ano kasa yie. Me mentwe m'ano kasa yie, owura. Enti wo bɛbɔ m'ano aduane agu me bo a? Kyɛ sɛ deɛ woreyɛ nyinaa no, wode bɛgye kɔlɛhyen me bo a? Enti, enti, enti neɛ ɛwɔ wo mu no ne sɛ aberanteɛ no bɛda hɔ yarefo? Ɛfa ho bɛn? Nyame, ɔfrɛ wo fie ha. Deɛn tumi na wowɔ? Na wo nso deɛn tumi na wowɔ? Deɛn tumi na wowɔ? Krakye, me deɛ menhunu asɔfoɔ a wɔn ano dendenden a me, me dwuma mede bɛdi hɔ no. Wonni hwee. Me menni hwee. Wonni bawu. Me menni bawu. Bawu. Hɛ, ka kyerɛ, ka kyerɛ no sɛ, mmerɛ bi a wo, Wonni bawu. hɛ, wowɔ fa nya stroke, hwan na ɛsa ne yareɛ? Ha? Ɛyɛ mea, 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 ɔkɔmfoɔ ni, mea, mea, o. Ɛnɛ pamo no aduru wo so. Mea, mea, meni, meni, meni. Ɛnɛ pamo no aduru wo so. Kapia. Kwabia wo nkyɛ wɔsi dane kwan yi. Na pamo no firi fia. Kapia pamo no, wɔne hwɛ. Wɔn wɔne hyɛ me sɛ pamo no. Oh, mea, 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 o. Pamo no, kapia pamo no. Oh, wura fi mmerɛ bi a. Hyɛ ni aberanteɛ wɔ mu pamo no. Ɔsɛ twerɛ kan so abɛka ya. Kwabia gya ne kwan. Ɛ o, ɛtwerɛ kan wɔ ɛgye tena no ada wura fi a. Wo yɛ nkɔ tena se yɛ mo nsafo me o. Masa, ɛkwan Mo nkɔ tena se na mo nsafo me na mo nya deɛ mo yɛ. Kwabia, o nya kwan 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 na yɛ hu deɛ yɛ yɛ. Ɔwɔ anim. Oh, kofi wa wɔ Ɔwɔ anim. Kapia pamo no na ɔkyɛ. Ɔwɔ anim. Pamo no, pamo no. Ɛduro na ekura no fa kɔsa. Ehia ne fie abie. Waa fa kɔsa wo hia. Pamo no. Fa kɔsa. Nti sɛ no wei no wei no ɛ ɛ kaa sika no okay. Kasa. Wo de mo fa mi kaa sika ma me. Wo de mo fa mi kaa sika ma me. Pamo no, ɔkyɛ, pamo no, pamo no. Ɔde wo ba ne. Me de wo ba ne nam. Eti de sɛ driver ne driver ne. Ɔno atwa ne ka pamo no na ɔnkɔ, pamo no ɔnkɔ. Saa na ate ɛ. Owura me ne wanya. Wankɔ yareɛ no bɛba wo so. Ɛbɛba ne Sɛ no wankɔ so ɛbɛba yareɛ no ɛbɛba bɛba. ne no Kwabia so ɛna ate. akɔ ewusuro na na. Na de waduro na Ah, digital. Ankasa sɛ nfa ade a wɔn yɛ ade a wɔn yɛ nkyɛnkyɛn sɛ. Ɛyɛ sɛ wo ba first no wontumi ansan. Dabi mi ka kyerɛ sɛ mi kɔ aba mi tɛn ni aba. Ara wɔn nipa na ba bɛ si m'akyi ɛ sɔfo esisi nipa akyi. Wo deɛ nyɛ hwehwɛ ne saa so obi yare da hɔ nti wo deɛ kɔ hɔ. Yareɛ bɛya yareɛ bɛyɛ sa. Ɛno no ɔyare fibro. Me nsa fibro.